Genesis ti nwɔtwe. Na Onyankopɔn kaee Noa ne mmoadoma nyinaa ne ntɔteboa nyinaa a wɔne no wɔ adaka no mu nyinaa. Na Onyankopɔn maa mframa bɔ faa asase so, na nsuo no ano brɛɛ ase. Na ebunu no nsuo aniwa sisii, na ɔsoro mpomma mu totoe. Na osuo a ɛfiri soro no gyaee tɔ, na nsuo no twe firii asase so ara. Na nna 150 akyiri no na na nsuo no so rehwan. Na bosome a ɛtɔ so nson, bosome no da a ɛtɔ so 17 na adaka no kɔtaa Ararat mmepɔ soɔ. Na nsuo no kɔɔ so twee ara kɔsii bosome a ɛtɔ so du no so. Na bosome a ɛtɔ so du no da a ɛdi kan no na mmepɔ atifi dedaa adie. Na ɛno akyiri adaduanan no, Noa buee adaka no mpomma a ɔyɔeɛ no, na ɔsomaa anene, na ɔfirii adi, na ɔdii akɔneaba de kɔsii sɛ nsuo no wee asase soɔ. Na ɔsomaa aburuburo firii ne nkyɛn sɛ ɔnkɔhwɛ sɛ nsuo no awe wɔ asase ani anaa, nanso aburuburo no annya ne nan sibea, na ɔsane baa ne nkyɛn adaka no mu. Ɛfiri sɛ nsuo no da so wɔ asase nyinaa ani. Na ɔtenee ne nsa faa no baa ne nkyɛn wɔ adaka no mu. Na ɔtwɛn nnanson bio, na ɔsomaa aburuburo firii adaka no mu bio. Na aburuburo no baa ne nkyɛn anwummerɛ, na hwɛ, ngodua hahan frɔmfrɔm tua n'ano. Na Noa hunuu sɛ nsuo no awe asase so. Na ɔtwɛn nnanson bio, na ɔsomaa aburuburo no, na wansane amma ne nkyɛn bio. Na afe a ɛtɔ so 601, bosome a ɛdi kan no da a ɛdi kan no na na nsuo no awe asase soɔ. Na Noa yii suhyɛ no firii adaka no so, na ɔhwɛe, na hwɛ, na asase ani awo. Bosome a ɛtia mmienu no da a ɛtɔ so 27 no, na asase so awo koraa. Na Onyankopɔn kasa kyerɛɛ Noa sɛ. Firi adaka no mu, wo ne wo yere ne wo mma ne wo mma yerenom a wɔka wo ho, mmoadoma a wɔka wo ho nyinaa a ɛfiri honam nyinaa mu, nnomaa ne ntɔteboa ne deɛ ɛwea asase soɔ nyinaa ne wo mfiri adi, na ɔnyɛ asase so manyamanya, na wɔnwo, na wɔnnɔɔso asase so. Na Noa ne ne mma ne ne yere ne ne mma yerenom firii adi, mmoadoma nyinaa, wɔn a wɔwea nyinaa ne nnomaa nyinaa, deɛ ɛkeka ne ho asase soɔ nyinaa, sɛdeɛ wɔn mmoaban teɛ, firii adaka no mu firii adi. Na Noa sii afɔrebukyia maa Awurade, na ɔfaa ntɔteboa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi ne nnomaa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi de wɔn bobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ bukyia no so. Na Awurade tee afɔdeɛ no hwam, na Awurade kaa no n'akoma mu sɛ. Onipa yi nti meremmɔ asase dua bio, ɛfiri sɛ onipa akoma mu adwene yɛ bɔne firi ne mmɔfraase. Na merensɛe deɛ ɛte aseɛ nyinaa bio, sɛdeɛ mayɔ yi. Nna a asase wɔ hɔ yi nyinaa, oguo ne otwa, awɔ ne ahuhuro, asusɔ ne ɔpɛ, awia ne anadwo rennyae da.